nsam so wada ye Okyenhene osagefo amotiofo panyin ni fie aduonu afidida wada no edina sede esi ekoye ne yenkohwe Sajifo motio for penny bedi adiesa Okyenhene no envinje during 20 years into a show fapa na semte daso kutoka samune se serving the people innovating for the future na no ene oswa for hwe ahinsam so munyafo kofija mesi eko dwumedie no ase no okasa yebo Okyenhene abaso se waya ade papa ebe bedi ade no nyema waye ne de nyasam kitwa kora eba empuntu asumdwe apomuden suku ne nyema wodo na waye bebre enti ese ema ohene pom opiafo esanse wabo adwuma dwumedie no no mba se bi ne anyefo ne ahima mo achimbo akwapotembo no mo abamu adwumayefo atiti ne nti efa chichi ne benchie ne baye nana no ena yehia wa ha yi ye ba se ye ba bedi Okyenhene ne 20 years anase edonu obetena akunwa ne so nana ebedi ohini asochi mai ena ene asante ene Okyenhene uhwa nkabum kesie abaha abagana nana kwa asante hene baha enti ufra asante a no afra chem ufra chem a no afra asante ema ene Ghana abeye grabehwe yedanyame ase se Nyankopon ehira yen ne etimi nya Okyenhene tisei ene Ghana ufa bebia ye boni din na enu ene opanyina wo yotitinani ede ema fidida no na eduse piasa a wotoso enan ekasa cheche abakosam a eta Okyenhene finhie aduonu dwumedie no achi ene empodu dwuma hodo a Okyenhene aye ede aboa Ghana ne Okyeman nyina osadifo aye no ma bebre se na yeto ni hwe ofurufani fie ha no a yen ya nim mfie aduonu ni ya kire ni an sakra e bebre abefie ha en sakra e bebre o hwefie ha no a ka abono homode nyame aboai na se mfie aduonu nyame amano kwati amano ankwa ba bedu sei amana hoden ni mudia wo no waye no ma bebre minim se program ne koso no ye beto to no ma bebre amobehu no ma waye etiene ye hyemu a na moma nya fa nije ani bibia ye fa enna se dwumadi adi se mfie du no sa fo ba ye di ne adi ama aye o man nyina na se owiase nyina ehu sampa bi pipa bia koso e wo Okyeman mu